Yɛma obi biara dwo ma obi biara kɔ aba ɛde ba African History and Heritage TV so. African History and Heritage TV yɛ dwumadie titiriw ne sɛ nananom abakɔsɛm, nananom agyapade a ayera ɛna yɛyɛ ɛho nhwehwɛmu ne yɛde bɛto dwa. Enti yɛnam yɛbɔ aporɔ ɛyɛ saa nhwehwɛmu no a buroni bɛka sɛ research. Ɛno akyi soso no, yɛyɛ research asɛm bi a yɛde bɛto mframa mu no, sɛ wowɔ asɛmbisa wɔ ho na sɛ woantumi ammisa no wɔ comment section hɔ anaa woamfrɛ yɛn ahomatorɔfoɔ so ambisa yɛn ma yɛankyerɛ wo mu a, wotumi frɛ yɛn ɛba wo fie, wɔ office, baabi a wɔbɛfrɛ yɛn biara yɛbɛba. Ɛno nti saa berɛ yi, owura bi a yɛfrɛ no David Yeboah wato nsa afrɛ yɛn African History and Heritage Team sɛ ɔwɔ nsɛmmisa mmienu anaa mmiɛnsa bi na yɛse ka kum yɛtene kwaku anum. Ɛna nipa nso deɛ sɛ ɔfrɛ no ahomatorɔfoɔ so na ɔne no di nkɔmmɔ a, nea ɔpɛ biara ɔbɛka. Na mmom ɔte hɔ face to face deɛ a, na wohwɛ n'anim a, ɛma nkɔmmɔbɔ no kɔ so yie paa. Enti wato nsa afrɛ yɛn a ano ɛɛ anwummerɛ yi yɛne no rebɛdi nkɔmmɔ ɛfa yɛ programs a yɛyɛ nkanka ara nea yɛyɛ no wɔ Tanusuben ho research a yɛyɛ ɛwɔ hɔ. Enti mensɛe berɛ no, me na maba nti, me nua panyin, wei deɛ mɛma wo aha. Yɛda. Pakyɛ ɛte sɛn? Wa wei deɛ Nyame adom. Ɔbɔ adeɛ de Good Friday a Easter taatoɔ akyɛ yi deɛ na kyerɛ sɛ ɛɛ yɛbɛda no ase. Okay. Okay. Yo, Mr. Historian Kojo Agyeman. Yeah. Edi kan no yɛda wo ase. All right. Sɛ deɛ na ahunta ntokuro mu a mmeranteɛ na wɔba a wɔn nte aseɛ. Abakɔsɛm bi a ɔbɛtoo ne nana bi ɔreyɛ anansesɛm to kyerɛɛ no. Saa. Na ɛda ne ti mu na wanhwehwɛ akyiri akwan sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ no. Saa. A na yɛkɔ ho ntɔkwa no. Yeah. Ɛna yɛn mu bi yɛɛ sɛ no. Sɛ woyɛ historian deɛ a ɛnɛ ti ho yom. Saa. Na neɛ ahunta no kɔpɛ bra ma yɛnhwɛ adeɛ. Okay. Apart from archives no, san kɔ ahemfo no hɔ mmaako mmaako ne wɔn ahemfie. Na kɔhwɛ me nhwɛ neɛ ɛwɔ archives no ɔno ara na yɛmfa no saa anaa wɔn wɔ bi so a wɔde asuma. But so far no, ɛsɛ berɛ kakra nie, meka sɛ adwuma a woayɛ no akɔ akɔkɔ nkan. Okay. Nkanka biara no deɛ, baabi a wɔadu no yɛ Tanosubin. Okay. Tanosubin hɔ no, yɛahu sɛ problem bebree wɔ hɔ. Okay. Nti mepɛ sɛ mebisa sɛ Tanosubin hɔ no, wokɔeɛ ara kɔwurawura mu no, ɛɛ Ofuman especially, sɛn na hɔ no deɛ no si teɛ paa pɔtee ma yɛnhu na afei yɛnhu deɛ ɛbɛka afa ho. Nti na deɛ ɔkɔ no Ofuman pɛ sei. Yoo, me nua, wo deɛ mede w'ano si yie. Wahu sɛ yɛ historians no, yɛwɔ amammerɛ bi a yɛde yɛ history. Historians yɛgye akyinnye paa. Betrain yɛ sɛ adeɛ biara wobɛhu biara, you have to be skeptical. Skeptical no kyerɛ sɛ mpɛntɛ mmua. Gye sɛ wokɔpɛ hu. Enti obi a wayɛ history, professor of history paa no, wotwerɛ thesis koraa de ma no a, obɛbisabisa ɔmo questions bebree te sɛ law no. Wote ase? Saa na historians betrain yɛ. Enti biribi biara no gye sɛ yɛkɔpɛ hu ne yɛkɔpɛ te na yɛasese de ato nsania ani akari. Akari ahwɛ. Saa na yɛ dwumadie no. Okay. Okay. Ɛteɛ. Okay. Enti Tanoso bi deɛ sɛ ɛhɔ ɛtweka tweka yi ɛhyɛ ase akyɛre. Ɛnyɛ nnɛ. Ɛnyɛ nnɛ. Na ne nyinaa no historian yɛ sɛ menka bi. Gye sɛ makɔ akɔpɛ ahu. Okay. Either sɛ mehu no wɔ archives anaasɛ mɛkɔ field hɔ makɔ pii mu atie. Okay. Ɛhɛn. Okay. Ɛno nti ma meyɛɛ sɛ Me ara mɛtu amantuo because bi a nipa ani gye ɛɛ brɛbrɛ. Ɔho. Yeah. Kwabobo no kɛn ɔse ɔn agege baeɛ wankɔ bi da nso ɔsɔre a agege asɛm yi ara na ɔka. Saa na nipa bibini yasɛm teɛ. Okay. Eti no sɛnea ɔkaeɛ Wadaworoma mete si sɛ mekɔ pɛ biribi ahu Okay. na mapɛ biribi atie apɛ biribi aka. Okay. Na mabɔ aporɔ makɔ Ofuma Toɔbɔdɔm mawura hɔ mawura ɛɛ Tanɔ Boase akɔ Bonomanso hɔ akɔ pɛ biribi atie na ma read bi nso wɔ archives a ama mahu picture no yie paa. Okay. Wahu nkuro no a ɛwɔ Tanosubini no ɛyɛ neɛ daa yɛka ne sɛ oo ɛɛ saa nkuro no deɛ ɛyɛ Santehene nkuro ɔne Tekyima atwema ho manso ate mpakyɛ sɛ wate aseɛ saa ne yɛka Okay. ba wowuram deep a ɛnyɛ saa Ɛnyɛ saa na teɛ. na dabi nkɔmmɔbɔ no bɛba no ani ɛbɛda hɔ Okay. Okay. ama wahu Okay. Okay. Ɛnna yɛ tie o. wahu nea mɛhwɛ Aye, aye. very good yɛn nyinaa yɛnim sɛ bono manso bono man Santehene Opoku Are Aye. ne ba bafo pim a ɔkɔdi nkɔnkɔnsa ɛwɔ bono hene Kwakye Ameyaw Ntɛm no. ntam no ɛna ɛde ntɔkwa baeɛ Okay. ɔmaa ne sika kɔɔ sɛ gye kɔma wo se na ɔde atuduro gum ɛde kɔma ɔse Okay. tete so obi de atuduro brɛ wo a na wɔsua so kɔn Okay. Okay. ɛno na ɛma because na ayɔnkofoɔ ayɔnkofoɔ adabɛ ntam bɛmie na bɛyɛ ɔyɔnkofoɔ nti Anuafoɔ. anuafoɔ mo ɛno na ɛma ne nua yi ɔbɛto hyɛɛ ne so a ɛma n'ahennie ɛtete pansameɛ Okay. bàtɛ so ate ase Ɔmo ate aseɛ paa. very good na tanosubini nom hɔ no bonoma nso na ɛhyɛ aseɛ no na ɛda ne man Na Boroman da ne man. Yes. Boroman Manso no ɛda ne man. Da ne man. Saa na ɛte wo sɛ kane no na nnipa no nnɔɔso te sɛ nnɛ. Okay. Eti Akanfoɔ no firi Timbuktu Old Ghana Empire bɛbɔɔ ɛho atenaseɛ ɛwɔ Amowi cave nom no kane ɛɛ otu amantuo ɛkɔ baabi a baabi odi kan kɔseɛ ɛyɛ abodane bi mu sɛ ɛbɛyɛ a aboa bi ɛnkyene nwe ansa na bi a wɔapue nsɛ na mpopadan no yɛ si mo abɛsi mpopadan no mo atena nti bɛkɔbɔ ewura Amowi cave nom no na bɛtenatena mu a wonim sɛ abosom no nana bɛde nam nti bosom no tumi ka sɛ monkɔ asuo wei ho nkɔtena hɔ, weinom nkɔ ha, weinom nkɔ ha, bɛkɔ a bɛkita bɛbosom ɛna bɛde kɔ so. Enti obiara kɔtena ne baabi a na ɔda ne man. Wote aseɛ? Obiara da ne man. Obiara da ne man. Yɛyɛ anuafoɔ deɛ. Ɛhɛn, yɛyɛ anuafoɔ deɛ. Yokofoɔ kyekyere bonoma nso. Aduanafoɔ ɛna ɛbɛkyekyere ofuman. Okay. Okay. Asonafoɔ ɛna ɛkyekyere ɛɛ ɛɛ toɔbɔdɔm. Okay. Ebinom nso yɛ kɔɔnafoɔ. Ah, saa na na line. Saa na na line no ɛteɛ. Okay. Ɛna binom nso ɛkɔ kyekyere ɛɛ nkyera. Okay. So ɛna ɛmɛtwerɛ no. Okay, okay. Ɛna ɛɛ binom nso kɔ tena tanɔbo ase ɛne bo ase wɔhu nea ɛmɛtwerɛ no ɛne tanɔ so nti bɛtenatenatena mmea mmea saa. Nti mpakyɛ o, saa area no ara nkuro a wɔbɔ yi ara na yɛfrɛ no Tanosubin no. Ɛno na yɛfrɛ no Tanosubin. Okay. Asuo no a ɛda hɔ no n'asono ɛne ɛne gum ɛsono bini na ɛyɛ subin. Na nsuo bi ɛhɛn. Okay, okay. Enti wɔn sɛ tete no na wotena bɛn nsuo ho. Woantena mmɛn nsuo a. Sukɔm bɛde wo. Nti bi ɔkɔ a na ɔhwɛ baabi a nsuo wɔ na watena ɛde abɛn nsuo no. Ɛna tete no nso nnɛ nyinaa koraa nsu kɛseɛ biara no so honhom tim a ɔyɛ bosom. Tanɔ no na ɛyɛ nsu kɛseɛ a na honhom tetim. Ɛno nti ma ba yɛ tanɔ bosom tanɔ bosom ne ne korɔ. Ɛne abosom ne nam sɛ kane na nkramosom ne Asɔre yi na ɛni hɔ. Na nananom abosom no yɛ a, nnɛ koraa asɔre yi ne eh, nkramo ebinom fa akyire koraa tim kɔ abosom yi anamboa. Enti na nnipa no nnɔɔso no nti no, na bonoma nso no, wakyea meyaw no anaa bo eh, biara tetetete ne mmea tete no a yɛbɛka sɛ city states. Obiara kyekyerekyekyere ne kuro. Na na yɛ ne centralized army sogya a wahu deɛ mekyerɛ no na ɛni hɔ. Wɔn hɔ no na ɛni hɔ saa. Sɛ na ne wiase mu ntrɛ saa. Na wiase no mu ntrɛ saa na hɔ pom no so no ah. na dɔm ni hɔ saa. Dɔm ni hɔ. Akanfoɔ no deɛ wohwɛ a ba a bɛde sogya paa ɛba yɛ adwuma ɛyɛ denkyira ɛne ɛkɔm. Wote ase? Okay, okay. Enti deɛ nti ma Asante sei ne ho bɛyɛɛ den no, Denkyira ɛbɔ ahweteɛ no dodoɔ no abɛtena Asanteman no mu. Ɛna Denkyira no nso mentwa w'ano a ne kyerɛ sɛ Asante no nso no sɛ tutu kɔ hɔ kɔsua nneɛma firi Ɛhɛn sɛ ɔkɔ ɔkɔɔ suaa Denkyira military ɛɛ ɛɛ formation no ɛkɔ Akwam ɛkɔ Akwam ɛkɔ peke hɔ so deɛ ɛkɔ peke hɔ nti ma akonnwa biara wɔ Akwam hene no. Wote aseɛ? Okay. Akwam. Akwam hene akwam hene nyinaa no a wɔ nkonnwa no ho nyinaa yɛ akwam no a na ɛwɔ. Akwam no a na ɛwɔ hɔ no, esiane sɛ na bɛ ho ɛdene nti no, na obiara pɛ akwamni a ɔno ɔde no bɛbata ne ho na wakyerɛ ne ɛɛ sogya asɛm. Wote aseɛ? Okay. Na nka ɛyɛɛ dɛn na akonnwa biara na ɛyɛ akanman mu ha? Biara ɔpɛ akwam hene. Okay. Afei na mate aseɛ. Ɛno ne ɛbɛtwerɛ Afei na no. mate aseɛ. Ɛhɛn, tete no na yɛde Yɛakan yɛn ahenni no, ɛyɛ military. Wote aseɛ? Ɔhene na edi kan, nif, eh, nifa hene no di eh, military battalion no, right wing no, ɔno ne di anim, benkum so ɛna dɔnten, wohwɛ dɔm no tene, odi dɔm no anim, ɛna akyi dɔm. Ɛyɛ strategy, ɛyɛ military formation. Saa na na akwamfoɔ no ɛde ko ɛne dangyafo. Enti sɛ Tutu the first no okosuaa saa adeɛ no efiri Dankyira na okosua bi firi Akoa mu ɛna Kɔmfo Anɔkye so ɛde Nyankamade ɛsɔpɔte enti bɛbaeɛ no otumi ɛbuilde so eh, military strong military strong military wote aseɛ ɛna ɔde kɔnka Dankyira wɔn deɛ mekyerɛ no ba na Bonoma nso no ne saa standing army no. Okay, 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 okay. So ate aseɛ? Yeah, yeah, yeah. Wohu sɛ, okay, mentwa w'ano. Wohu sɛ baabiara a yɛde tena Europe no biara no, Europe no nkuro no a ɛhyɛ aseɛ paa na wɔn agyigye man no. Na na wɔn nyɛ dɛ nyɛ strong sɛ wɔn a wɔba afoforɔ no. Very good. Wɔn sɛ no. Nti ɛnyɛ wɔn nwa sɛ Borɔman nso na ɛhyɛ aseɛ no. Ayɛ amanfoɔ yɛ sɛ yɛntu nkɔ yɛntu nkɔ no. Mpanyinfoɔ sɛ twitwi twitwi nyinaa na ɛka bukyia hunu. Which means sɛ wobɛtumi ayɛ wiki. Ɛhɛn sɛ Bonoman nso no, ɛhɔ na ɛyɛ bea bi a yɛkɔ tenaeɛ na yɛkɔ seɛɛ na obiara firi hɔ a na ɔba ɔpɛ baabi afa. Nti ama hɔ no ahennie no antintim sɛ yɛrekɔ ko. So ahu nea mekyerɛ no? Enti na Tuobɔdɔm da ne man. Nkyerɛ a ɛda ne man. Bɛdeda bɛ man saa ara na bɛte hɔ nom hɔ. Ayɛ wɔn nhyɛ obiara ase. Bɛnhyɛ obiara ase. Wote aseɛ? Obiara di ne ho so. Because sɛ dɔm no ɛ ɛ migrate kɔ. Ɛ migrate kɔ. Eti wei fa ne baage a na wafa ha, wei fa ne baage a na wafa ha. Na mmom Kwakye Ameyaw no a yɛato ne din Kwankyɛn Adeɛ Fɛ anaa Kwakye Adeɛ Fɛ yɛde adeɛ ɛhɛn na pom hɔ no respect bi na na bɛde ma no because na ɔwɔ sika. Bonoma nso ahemfo no na bɛwɔ sika. Na sika kɔ ɛwɔ pom hɔ. Ti na bɛwɔ sika. Eti na bɛde respect ma no sɛ ɔyɛ bɛ panyini. Na mmom ɔnyɛ panyini sɛ ahyehyɛ n'atena nkonnwa sɛ yɛte hɔ yi, nifa hene ni, mbenkum hene ni, adɔnten hene, ɛɛ kyidɔm nom ne ade. Saa military formation no na ɛni hɔ. Wɔn yɛ anuafoɔ deɛ but yɛde wadi yɛ nim. Yɛde wadi yɛ nim sɛ wowɔ sika. Wowɔ sika. Nti wo ne wodi yɛ nim. Okay. Na mmom ɛnyɛ military formation. Ɛntumi asante ɛtumi kɔnka ɛɛ ɛɛ bɔnoma nso no easy no. Okay okay. Well because bɛba no bɛde military ayi na ɛba. Strategy na ɛba. Strategy na ɛba. I see. So I see. Na mmom adeɛ a ɛpo a bɛwɔ pom hɔ no ɛyɛ. Abosom no. So ahu? Yeah. Abosom no boa bɛ. Ma memmisa wo, seesei no, abosonsom koraa deɛ koraa deɛ, wohwɛ Akanman mu no, apart from Pong hɔ paa no, mengye nni sɛ baabiara wɔ hɔ a abosom koraa wɔ bebree saa o. Very good. Wohwɛ ɛhɛn, yɛ Akanman mu ha no a, wohwɛ a baabi a abosom akɛse akɛse wɔ paa no, ɛyɛ Tanosu Binbɔ, ɛɛ ta Kwabena ta ɛɛ wokɔ ɛɛ nkyerɛ ase a, abosom a ɛwɔ hɔ bɛkɔ bɛyɛ 20. Wokɔ ɛɛ Tanɔbo ase a, bɛwɔ abosom. Ɛna ɛɛ yɛfrɛ no sɛn, ɛyi tuo bɔdɔn ɛwɔ Tumpuduo. Ɛna wokɔ Okuma a, bɛwɔ Nyansu bosomfoɔ ɛwɔ hɔ a, ne nyinaa bɛtete hɔ. So ahu. Enti hɔ no ɛkɔyɛɛ bea bi a na ayɛ bea bi te sɛ sanctuary, mpaebɔ bea. Ɛduru hɛ a, Santehene Opokuare the first sei no, ɛyɛ Tanɔsofoɔ no, Tanɔboase bosom na ɛwɔ hɔ no, ɛna ɛboa no ma ɔtim kɔnka German. Deɛ ɔkɔ hɔ ɛkɔyi abosom apaeɛ sɛ bosom no ɛmmoa no. So ahu? Nti ma mimi sɛ osese no ofuman hɔ no asɛ deɛ mmerɛ bi no wotie nsuo no a mmerɛ bi no wɔn deɛ wɔn ma Techimanhene ma wɔn bɛhyɛ Techimanhene ase. Ɛduru stage baabi no nso no wɔn se yɛsan akɔfa ayɔnkofa foforɔ so wɔ ayi Asanteman Council. Ɛyɛ deɛ na mmerɛ bi wɔn bɛdi Techiman na afei wɔn san da na wɔn nso san bɛsene kɔ Asanteman Council. Mo eh, according to them no, research a mayɛ no hɔ kyerɛ sɛ the time a Asante de ntɔkwa no bɛtaa Bonoman so no, Tanɔ bosomfoɔ no yɛɛ sɛ ma ɔnko ntɔkwa. Ma ɔnko ntɔkwa. Ɔnko hɛ, ɔntena hɔ. Ntɔkwa na ɛba no ma ɔnko. Ma ɔnko, ɔntena hɔ ma ɛɛ Opokura mmɛto. Okay. Na ɔso ɔyɛ barima a ɔmmɛto. Ɛna ɔka kyerɛ ɛɛ Tuobɔdɔm nkyerɛ anoma bosom na ɛwɔ hɔ no, obiara so bosom ka kyerɛ no sɛ ma ɔnto tuo ɔnko ntɔkwa. Okay. Nti bɛtena hɔ sei. Obokuru ano nso bae no, wantumi anto bi tuo. Ei saa. Dabi, wantumi anto bi atuo, ankye ne du. Nti sɛ abosom no difɛndi ɔmo. Abosom no difɛndi bɛ. Ɛna bɛ no, Kwakyia Mioe na ɛyɛɛ sɛ ɛneɛ ɔde bɛbɔ ani. Oh, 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 I see. Enti ɛhɔ no tradition no kyerɛ sɛ bosom no yɛɛ sɛ Kwakye Ameyaw no amfa ne ɛɛ ebuo amma no. Ah. Ɛno na ɛmaa yɛtim defeating no easily no. Oh, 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 oh. Though na ɔwɔ akodeɛ mmom deɛ, but yɛtim defeating no ntɛmntɛm sɛ bosom no amfa nidie, wamfa nidie amma bosom no. Okay, afei na nneɛma no nso bi. Wɔn deɛ mesrɛ no. Instead sɛ nka ɔbɛtena hɔ ah. na ɔde opoku abra, ah. woba mte hɔ, mete nkwankwa nnua ase. Ah. Sɛ menka sɛ mebɛko atia wo. Anamboa. Bra, woba na nte hɔ na mentutu a. Sɛ wobɛbisa me nea nti a, sɛ nso mewɔ asɛm a mɛka. Enti ɛnyɛ sɛ wo ne Opoku abɛham. Gyae nnɔmmra mmɛto. Okay. Saa na Tanɔsubimfoɔ no yɛɛ. Saa na Tanɔsubimfoɔ nkuro no a aka no yɛɛ. Nkyerɛ anom biara tenatena hɔ bɛtete nnua ase. Oduru hɔ so a, ontumi ntu bɛtuo. Wote aseɛ? Enti otumi de fiti ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn? Tanɔ ɛɛ Honoma nso no, Honoma nso no. Na abosom na ɛwɔ hɔ no aboa no. Enti abosom no nti, Asante anigye a ɛgye hɔ no nyinaa yɛ abosomsɛm. Na besi nnɛ nyinaa, Asante hene Otwadwira a ɔkɔ Tanɔbo ase kɔsa nsuo. Ɔsan kɔsa bi wɔ ɛɛ Tuobɔdɔm. Wote aseɛ? Ɔsom a na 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 n'akyeame bɛkɔ gye holy water no ɛde kɔyɛ ne nyankamade ɛwɔ Kumasi. Wɔn deɛ mesɔ. Enti Tanɔboase hene no a ɔno ɔsan yɛ bosomfoɔ wɔ hɔ no se ɔno kɔ Santehene hɔ a ɔnkɔ ha. Ɔnworɔworɔ ne mpaboa. Kɔ n'anim straight. Ɔkɔ ne sɛ wo bɔɔso no no. Okay. Ɔno na ɛma wo ahoɔden ma wokɔ sunsun mu ma wokɔko tia Gyaman. Okay. Enti wo bɔɔso no no na woma sa ɔkɔ w'anim a ɔkɔ ha. Dabi. Dabi. Wo wo wote aseɛ? Mate wase wɔ hɔ. Ɔnworɔworɔ ne mpaboa. Ah, mate wase o. Na ma mebisa o, deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ, ɛɛ, sɛ ɔyɛ ɛyɛ a, mmerɛ bi na ɔmo ne Techiman Kwakye Amia no ahwi bom. Na akyire no, ɔmo da na ɔmo sɛ, okay, saa na ɛteɛ deɛ a, berɛ bi aduru yɛbɛsan yɛsan yɛ dɛn, yɛsan kɔ yɛne Nsanten no kɔfa adamfoɔ. Dɛn na ɛsii ɔmo ne Kwakye Amia ntam a ɔmo da na ɔmo ho? Meba, ɛhɛn, ɛyɛ wɔ a wa wabua ne yie, wa answer questions. Ɛ wabisa asɛm kama paa. Ɛhɔ na nka na mebɛka ama no akɔsi. Enti wahu sɛ na obiara da ne ma. Enti ɛkɔbaa sɛ Santehene Opokuaro the first, ɔkɔɔ pɔ no mu hɔ a ohuu sɛ abosom no bɛtumi aboa no no, ɛna ɔyɛɛ sɛ o, mo mo deɛ, moyɛ special people. Yɛ ne mo nko ntɔkwa. Enti yɛbɛfa ayɔnkoɔ. Wote aseɛ? Enti eh, Ofuman sei, ɔne Ofuman hene sign agreement sɛ Nyansu bosom no, ayaa no a bosom no taam no, sɛ ɛyɛ dadaa na behia no a, ɔno de bi bɛba. Na wasan ama bɛnkyene. Wasan ama mo nkyene. Ɛɛ sɛ tete no na nkyene ho ɛna. Ah, okay. Nti obi a ɔbɛma nkyene no, na kyerɛ sɛ ɔno no wɔ ayɔnkofa. Okay. Okay. Wahu nea mekyerɛ no. Ɛna bɛ so bɛka so, woso wɔ twa dwira a, yɛbɛma odwan. Ne abra wo nsuo. Ɛhɛn, ne abra wo nsuo. Okay. Wahu nea mekyerɛ no. Nti wobɔdɔm so ɛka the same thing. Ta na ɔbo ase no nyinaa nti bɛ no bɛ ne no enya saa spiritual link no. Okay, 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 okay. Wahu nea mekyerɛ no. Ɛhɛn, enti benya spiritual link no. Enti from 1726 no a Bonoman so no gu yɛ. Adehyeɛ no a ɛwɔ Bonoman so hɔ no bɔ ahweteɛ ma kuro no bɔe. Wote aseɛ? Ɛdane amanfɔn. Ebinom kɔtenatena mmeammea abaase, osu nom ne German koraa no. Sɛ Kwakye Ameyaw no kɔbɔɔ ne ho adwaa kakra wɔ German. Oh, yeah. Nea me so nea me kyerɛ. Very good. Eti ɛkɔba saa na kyerɛ sɛ bonoma nso no ɛni hɔ bio. Aka nipa bɛyɛ sɛ mmiɛnsa bi ɛna bɛtoɔ nti hɔ no adane amanfo. So saa berɛ ntakyi yɛ a wɔkɛn no abakɔsɛm no kyerɛ sɛ takyi firi no a na ɔno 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 firi Boroma nso ɛna ɔkɔtena Tanɔbo ase. Ɔno ara nso na ɛsan kɔtena ɔyɛ firi kɔkɔɔ no ntum a yɛfrɛ no firi. Ɔno na kɔtena Takyiman. Wote aseɛ? Ɛna ɔkyekyere Takyi. Nti Takyi ne kuro, Takyi ne man no na abɛyɛ Takyiman. Asa na maame sɛ o. Takyi firi ɛna kyekyere Takyiman a. Kwakye Ameyaw so ɛna kyekyere dɛn? Kwakye Ameyaw deɛ na ɔdi hene wɔ Bonoman so. Ne pɛn so no na ntɔkwa no Opoku Aro de ntɔkwa no baeɛ. Nti ɔno ɔtu amantuo kɔɔ German. German. Ɛna Takyi firi no firi n'agyi bɛkyekyere Takyiman. Saa berɛ no deɛ na Takyi firi no akɔkyekyere kuro no wɔ hɔ. Asa. Ɛɛ sɛ sɛ obi atutu tenatena. Okay, okay, okay. N sɛ tete no na nnipa nnɔɔso nti ɔkɔ koraa no a abɔ ne pata. Eh, ɔne ne yere ne ne mma mmiɛn kakra a ɛyɛ ne kuro. Okay, okay. So ɛho ne ɛbɛkyerɛ no. Okay, okay, okay. Saa na ɔno kɔtena hɔ. Nti takyi akura. Takyi akura. Wɔho ne ɛbɛkyerɛ ana takyi kurom, takyi man. Ah, okay. Kane no na nipa no nnɔɔso nti wobɔ pata mmiɛnsa koraa na ɛyɛ man. Ah, wonya nipa bɛyɛ sɛ du koraa ka ho. Wonya nipa bɛyɛ sɛ du koraa ka ho a ɛyɛ man. Ɛyɛ man. Okay. Wɔho ne ɛbɛkyerɛ no. Okay. Saa ɛna adeɛ no teɛ. Okay. Enti ɔno ɔyɛ busuani a ɔno nso efiri Bonoman so hɔ. Wahu sɛ betutu tenatena. Enti ɛkɔbaa sɛ Kwatwea Meyɔtam no a 1726 hɔ no a ɛɛ Bonoman so no guiɛ, Opoku the first ko tia Bonoman so no guiɛ. Kwakye Ameyaw no tu amantuo kɔ German. Wote aseɛ? Saa berɛ na eh, dɔmanfoɔ yi a na bɛwɔ Sontrɛ so so amagreti aba dadaada bɛkyekyere German no. Wote aseɛ? Okay, okay. Ɛhɛn. Dɔmanfoɔ German no no na ɔka ho asɛm no. Ɛno na ɔka ho asɛm no. Ɛno na Techiman ɛyi Kwakye Ameyaw no kɔbɔ ɔmo abu no. Ɛhɛn, ɛna Kwakye Ameyaw kɔbɔ ɔmo abu no. Okay. Sɛ dɔmanfoɔ no te Sontrɛ so no, Ah. Sontrɛ so hɔ ɛna na ɛne Asumdwa na ne yɛfrɛ bɛ dɔmanfoɔ. Ah, Sumagya. Ɛhɛn, abakɔsɛm no ɛhɛn ɛkyerɛ sɛ ɛɛ Atapanyini ɛne Ata ka kakra. Ɛhɔ de menim hɔ history. Sɛ onim hɔ history no. Ah, menim hɔ history. Mhm. Aye. Nti sɛ onim deɛ ɛmaa dɔmaa no Ah, baeɛ. menim ne nyinaa. Ɛhɛn. Ɛɛ. Ɔse o deɛn? Sɛ ɛyɛ ɛyɛ akonnwasie ho. Abakɔsɛm no bi kyerɛ sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛn ɔhemaa no a ɔdii ba no mu no ɔna frɛ ne dɔm no sɛ me dɔm ma so kyerɛ sɛ ɛɛ ɔba asumgya no asumgyafoɔ no kaa sɛ o mo dɔ mo man traditions no yɛtu. Ɛhɔ no deɛ koraa no ɛsii wɔ nsawa mu. Nsawa mu no na ɔhwɛ dɔm no a na wɔka ne ho no. Very good. Ɛna ɔto sɛ ei saa mo dɔ mo dɔ mo man. Ɛna ɛbɛnya dɔm. Ɛna ɛbɛyɛ Eh, mo dɔ mo man, me dɔ mo man. Enti yɛbɛyɛ mmarane bi a na ɛda bɛ so. Dɔm adeɛ wɔ ho. Hmm. Yɛn gya nfa nto no dɔm adeɛ deɛ bɛhwe pim one day. Nti deɛ eh, mɛba bibie ki bi ɛma wɔ ho. Deɛ bɛkyerɛ sɛ dɔm adeɛ no nti hɔ no yɛfrɛ yɛ dɔmafoɔ. Dɔmaa no a mbɔ dini no, ebia na w'adwene akosi nnɛ dɔmaa yi nti ma meka no saa no. Edini no na mmarane no wɔ hɔ dada a na ɛte suntrɛ so ne na bɛfrɛ yɛ dɔmaafoɔ. Hɛn. Saa sɛ dɔmaa yi deɛ 1942 ɛna ɛɛ dɔmaahene ɛɛ Agyeman-Badu the first ɛma yɛsesa din no from ɛɛ Wampaa mu yɛ ne dɔmaa ahenkuro. Wote aseɛ? Ɛneɛ yɛnkɔfa yɛ din no a Mmrane no a yɛde firi Akuam baeɛ no ɛna ɛkɔ very good. Enti saa group no ara na ɛbɛkyekyere ɔman a ɛfiri ha fa kyerɛ ha ɛfa ha saa wuram kɔ Cote d'Ivoire, Berekum nom nyinaa ɛka ho Suma area hɔ nyinaa ne baabi a nnɛ Dɔm ahenkuro wɔ nyinaa ɛwuram kɔ Cote d'Ivoire. Wote aseɛ? Saa berɛ na boundary ni hɔ. Nti ɔhempɔn no de N'adehyeɛ no duaduaduaduae. Dwenemhene kɔtena ha, Gyabekuromhene kɔtena ha, eh, Sumahene kɔtena ha, wei nso nkɔtena ha. Wote aseɛ? Ɛna ɛduaduaduadua saa na ɛkyekyere German Kingdom. Enti 1726 no a Opoku defeatii eh, Bonoman so no, na German Kingdom no atintim. Wahu nea mekyerɛ no? German na ɛyɛ dɔmafoɔ na ɛkyekyereeɛ no, ɛno atintim dada. Wahu? Ne kyɛ sɛ wohwɛ mu yie a, Bono ha no koraa la bɛyɛ sɛ mmiɛnsa da mu o. Ɛɛ sɛ. Because ayi dɔ dɔmaa ayi ɛɛ dɔmaafoɔ yi a wɔn yɛ Germanfoɔ yi. Okay. Ne borɔman nso yi a wɔn ne Tadwumanfoɔ fira yi. Mm, mm. Na wohwɛ ɛɛ baabi te sɛ sɛ kwa no ne nneɛma nneɛma nso a wɔn nso kɔlɔgofoɔ no yɛfrɛ wɔn sɛn. Kɔlɔgo. Kɔlɔgofoɔ no. Mm. Wɔn nso wɔn nso wɔn wɔ baabi o. Mm. Na wɔbɛnya borɔman nso yi na wɔbɛnya ayi Akwamfoɔ yi a wɔn nso wɔ ayɛ a yɛfrɛ wɔn dɔmanfoɔ ayi Germanfoɔ yi. Ne kyerɛ sɛ bono no koraa laa dɛm bɛyɛ sɛ mmiɛnsa o. O o hɛn yɛ yɛbɛba ɛno so. Ɛbɛba ɛno so. Wote aseɛ? Okay. Wɔn sɛ hɔ no na bono no hyɛ aseɛ. Ha yi no na bono hyɛ aseɛ. Nti obi a ɔkɔtena hɔ biara ɔtena ɔtu tena biara na ɔde bono mmarane no na ɛkɔ. Enti otu kɔtena abaa so koraa na meyɛ bono ni because ofiri bono nom ne kɔɛ. Wahu nea mekyerɛ no? Baabi a ɔbɛtu atenatena biara ɔyɛ bono ni. Ɛna ɛde saa bono mmarane no ɛde nam. Wahu nea mekyerɛ no? Eti hwɛ mu a ɛɛ bono manso no deɛ eguɛ ɛna Kwakye Ameyaw kɔ bɔɔ abo. Enti Akan kingdoms no deɛ, wohwɛ a, ba a bɛ ne Asante tim ko kɔ akyiri yɛ Dɔmafoɔ a yɛfrɛ bɛ Gyamanfoɔ yi. Dankyira no deɛ, yɛfrɛ no sɛn? Ɛɛ, Asante bɔɔ ne dwɛ. Wote aseɛ? Ɛma yɛ sɛ ɛɛ ɛɛ Ntim Gyakari ɛsoa ne fie kɔbɔɔ ne fie yi ase. Ɛma adehyeɛ no nyinaa bɔ ahweteɛ bɛtena Asantemane no mu. Ɛhɛn, ɛno nti ma yɛfrɛ bɛ kwa atwemafoɔ no nyinaa bɛte Asante region no nyinaa yɛ Dankyirafoɔ. Oh, I see. Twema, twema, ah. yɛatwe bɛ ɛde abɛka ah, Asanteman no ho. Ɛna ayɛ atwema, ah, atwema kwahoma, atwema mponua, atwema mmoabiagya bɛ nyinaa bɛyɛ Dankyirafoɔ. Oh, I see. Wote aseɛ? Ɛna Kwam no nso dii tumi wɔ aseɛ hɔ. Na Frimpong Manso, ɔhene bi baeɛ a na ne mma no na bɛyɛ radical. Obi koraa tim na obi de ne gold retwam akɔ po no ano hɔ koraa na bɛtim tak no bagye afiri ne nsam. Enti ɛmaa bɛ so bɛnya atane. Enti akyem ne nkran. Ɛne Fante state no ɛne Dutchfoɔ ka bɔɔ mu. Ɛko tia Akwam no. Oh, I see. Wote aseɛ? Oh, I see. Ɛna Akwammaa no nso guiɛ bɛbɔ ahweteɛ. Eh, kingdom yi nso deɛ ehu paa Wote aseɛ? Ebi gyina na abu ahwe. Na abu ahwe. Oh, I see. Enti the final Akan kingdom a bɛ ne Asante ɛko kɔ akyiri ɛyɛ Gyaman. Dɔmafoɔ no. Dɔmafoɔ no. Wote aseɛ? Okay. Okay. Mate wase paa. Abɔkɔ fitam no a 1746 a Sante ɛko tia ɛɛ Abɔkɔfi no, okuu Abɔkɔfi ɛna esii ɔhene foforɔ ɛna ɛsan ne Asante de bɔɔ so. Yɛde bɔɔ so bɛyɛ sɛ four times. Oh, I see. Wote aseɛ? Ɛɛ, mo ko kyɛreɛ. Bɛ yɛ ko kyɛre. The final one yɛ 1818 Adinkra War. Wote aseɛ? Ɛno nti ma ɛda Asante kwadwom sɛ waku German Adinkra no. Okay. Wɔn deɛ mekyerɛ. Okay. Eti Adinkra ewuiɛ na bɛsan sii foforɔ sɛ ɛneɛ yɛnsan nkɔ fire Asante no bio. Okay. Nti preparation na ɛkɔ so no ɛna ɛno ana Sagranti War no baeɛ. Okay. N sɛ the final war no yɛ 1818 Yeah. Adinkra War. Eti 1818 1874 ɛna Sagranti War no Ɛbaeɛ. ɛbaeɛ. Ati saa war no a wɔn mo prepare sɛ wɔn na Asante ɛkɔ no amma. Amma so Ɛna saa berɛ no Sagranti War no baeɛ. ɛhɛn ɛna Sagranti War no baeɛ. Okay. Wɔhu nea mekyerɛ no. Okay. Eti Sagranti War no baa 1874 no a Asante no eguiɛ no. Egu koraa. Egu koraa, Asante no guiɛ. Ma aborɔfo no ɛkyekyɛkyekyɛ mu sinsan treaties wɔ Mampɔn nom ne Dwaben nom so obiara Obiara ne ne ho. Obiara ne ne ho ma obiara nkɔtena ne baabi. Oh, I see. Eti Asante no gu saa berɛ no. Sɛdeɛ Borɔma nso guiɛ no. Eti no Asante nso bɛgu yɛ. Ɛhɛn, Asante no nso guiɛ. Eti Mensah Bonsu ɔno na ɛbaa sɛ no ɔno bɛsii Kofi Kakari. Kofi Kakari ne time no Sagranti War no baeɛ. Eti Mensah Bonsu baa 1882 hɔnom no na ɔsɛ no ɔbɛsɛ na fight na wagye Asante no bi. Ahɛn, Asante no nkuro a amanaman a na ɛhyɛ Asante ase no ɔne bɛbɛsɛ na afight bio. Na saa berɛ no na Asante powers no ayɛ weak. Nti the first kingdom ɔyɛɛ sɛ ɔbɛ attack ɛyɛ German. Hey. Wote aseɛ? Ɔkɔ agyere. Very good. Nti 1882 ɔbaa ha. Kofi Kakari. Saa berɛ na Kyerɛmɛ Gyama ɛne Kyerɛmɛ sikafoɔ nom so migrate efiri Sontrɛ so abɛtena Bampere daase ha. Okay. Ah, nti ɔmo se. Wote aseɛ? Ayi ɔmo sa ne dɔmafoɔ no bɛko yɛ. Ɛhɛn, nso very good. Ɛwɔ abesim no. Ɛwɔ abesim bɛko wɔn kyerɛ kyerɛ ha. Okay. Enti kyerɛ ha yɛfrɛ no contract so. Enti ntɔkwa no antentam. Ntɔkwa no antentam. Wɔntumi. Wɔntumi. Ɛna ɔtoo n'anum tuo so efiri ne korɔ deɛ mo saa dɔmafoɔ yi yɛ ne mo ɛsan agreement sɛ yɛ nko ntɔkwa bio. Oh saa. Ɛhɛn. Saa history nso da hɔ. Saa history no da hɔ nti ma yɛfrɛ kyerɛ a contract so kɔ kɔ na sɛ woyɛ dɔmani ko ko sɛ contract so. Ɛno ni o. Ɛno ni so ɔho. Hɔ na Asante ne dɔmɔ no san agreement. Ɛsan agreement sɛ yɛ nko ntɔkwa bio yɛkɔ tena yɛ yɛfrɛ ne sɛn. Yɛ Asante. Yɛ Asante. Na waso wafa wo kingdom. Na waso wafa wo kingdom. Oh, I see. Eti ɛkɔbaa saa no ɛna German hene na ɔwɔ hɔ no okohu Britainfoɔ no sɛ sɛ nnɛ Asante no agudi a monka ho na yɛnkɔ defeat Asante. Na Britainfoɔ no ɛne no anyɛ adwene. Wote aseɛ? Ɛna bɛyɛ sɛ sɛ bɛ ne yɛ anyɛ adwene deɛ a Brekum ɛko Santehene ɛde asɔkɔrefoɔ group bi ɛbɛtena hɔ. Yɛyɛ German man no pɛɛ. Okay. Dɔmafoɔ binom na ɛtete tete mmeammea ɛwɔ hɔ na ɔde saa group no baeɛ sɛ bɛmmɛ spy yɛ. Spies. Ɔhɛn, spies. Wote aseɛ? Enti saafoɔ no bɛko boa Asante. Tama na wɔɔro wɔm no. Tama na wɔɔro wɔm no. Okay. Nsuatrɛfoɔ yɛ bonofoɔ a bɛfiri Hani so ha ɛbɛtena hɔ. Wote a bɛso bɛko boa Asante. Okay. Na dɔn asefoɔ yi bɛso na bɛko boa Asante. Thank you, thank you. Ɛno nti na Asantehene ka sɛ ha yɛ me dea, ha yɛ me dea no. Ɛhɛn, na Saa bɛ nkuro no bɛyɛ kɔkɔɛ no, allies. wɔn yɛ allies. Ɛhɛn. Oh, I Military see. allies te sɛ yɛafɔm NATO, North Atlantic Treaty Organization no, sɛ Thank ɛyɛ you. amanaman biara de ne Ah, sogya ba. ah, ah, ah. Anaasɛ eh, yɛfrɛ no sɛ ECOMOG. Okay, mo, yeah. Sɛ ɔman biara de ne sogya ba. Anaa ECOWAS. Anaa ECOWAS. Ɛhɛn. Military no na yɛfrɛ no ECOMOG no. Aye. Wote ase? Ah, yeah, yeah, yeah. Enti bɛfɔm saa military alliance no. Ah, Na yɛn no Germanfoɔ yi a na yɛfrɛ ho Dɔmanfoɔ no yɛyɛ stubborn. ah. Biribiara na yɛpɛ sɛ yɛne Asante no de bɛbɔ so. Oh, I see. Enti na mantamu ha no, Domase wei Aye, ne Nsuatrɛ ne Berekum. aye. Biribiara yɛbɔ so no a, bɛhyɛ mfimfini ha. Na ɔmo pere. Ɛhɛn, nti yɛ military strategy no, bɛtim kɔka. Ah, kɔkyerɛ Asantefoɔ. Ɛhɛn. Oh, I see. Enti Asante power no kɔɔ fam no, Eh. ɛna yɛyɛɛ sɛ neɛ yɛbɛko atia bɛ. The next time no. Ɛnɛ ɛ yɛbɛkye bɛ nnommum. Okay. Enti 1887. Mate mate sɛ Yɛfrɛ dɔmafo ne ne berekumfo akontaa na very menim sɛ good. ɔno de no. Ɛno yɛfrɛ no Nkyibena War. Enti German hene master forces no from nohoa. Aye. Na ɔka kyerɛ ne wɔfaseɛ dɔmaa sɛ fa this side. Yɛne Sumafoɔ no fa sei. Aye. Ɛne Gyapekurumfoɔ ne Adwenimfoɔ ne yɛabɛbɔ ataa bɛ. Nti yɛbɛbɔ taa a Berekumfoɔ no kyee bɛ nnommum. Wowie a mɛbisa Gyapekuro no abɛwura no mu asɛm. Mate. Aye. Ɛkyee bɛ nnommum. Ɛkyee Suaterɛ nnommum. Ɛsan kyee Domase nnommum. Nti saa kuro mmiɛnsa yi, bɛwɔ ntam bi a bɛka sɛ Nkyibena. Ɔka Nkyibena ntam. Nkyibena ntam. Da no a ntɔkwa no siiɛ no, na ɛyɛ Nkyibena. Ɛyɛ Nkyin da. Okay. Sɛ wo yɛka Nkyin da a, Me awɛ, me awɛ. ɛhɛn, a na ɛyɛ Benada. Na ɛyɛ Benada. Ɛna ɛyɛ sɛ Germanfoɔ no yɛɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔtaa bɛ Nkyin da deɛ sɛ bia nkɔ afuom. Bia nkɔ afuom. Nti bɛnkɔ afuo no yɛbɛteki bɛ unawares. Bɛteki bɛ unawares. Bɛkyekye berekumfoɔ no bi nnɔbum ne nsuatrɛ ɛ yɛfrɛ nsuatrɛ ne yɛfrɛ no sɛ ha nyinaa ɛde binom kɔɔ Yerebonom ne ayi baabi a ne hɔ akɔdi kɔdi Cote nom ne ade ade. Binom kɔtenatena dɔm aman mu akyire koraa na bɛte ɛ kokoo nom ne ade. Wɔhunu ɛme so. Nti ɛma ha no nyinaa ɛbɛdii German. Saa berɛ na boundary no mmɛtɔ hɔ. Na boundary no mmɛtɔ hɔ. Nti bɛ nyinaa, firi ha kɔ abɛsim nom nyinaa, eh, Domase ne Nsuatrɛ ne Berekum nyinaa kɔsom German hene no. Wote ase? A na ɔyɛ ne wɔfaseɛ ne Dɔmahene. Oh, I see. A akonnwa no, Ɔpɔnyaw nso kɔtena akonnwa no so bi. Wahu nea mekyerɛ no? Very good. Eti firi ha no kɔ no nyinaa bɛyɛɛ one kingdom a ɛyɛ German kingdom. Ewuram Cote d'Ivoire. Nnɛ baabi a Cote d'Ivoire ɛwɔ yi. Watɔ sɛ wate. Eti ɛhɔ deɛ no saa na ɛteɛ. Ɛhɔ deɛ saa na ɛteɛ. But ɛha Ha yi no. Ɛhɛn, center deɛ no. Center deɛ no. Yɛbɛba so. Wɔbɛba so ɛho. Mhm. Okay. Ɔho, yei saa ahennie wei no, ɛbɛyɛ centralized military eh, kingdom. German kingdom. German kingdom no. Oh, I see. Sɛ adehyeɛ no firi akwam ɛne ba nti bɛde saa military formation no ne bɛkyekyere ɔman no. Saa berɛ na bonoma nso Ɛɛ amanaman no a ɛwɔ hɔ no deɛ, na ɛnhyɛ da nyɛ strong. Na obia tete ne mmeammea, na tumi a na bɛdi no yɛ abosom tumi no. Oh, I see, I see, I see. So ahu nea mekyerɛ? Yeah, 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 yeah. Saa ɛna adeɛ no. Okay, okay, okay. Ɛkɔ baeɛ. Oh. Ate wa ase. Ɛhɛn. Saa. Yeah. Sira yɛnkɔ Tanaso bin. Sɛ ɔyɛ yɛ a, mmerɛ bi no. Ka na ɔso bi no nyinaa bɛhyɛ Techiman ase. Na edu stage baabi bi no, wɔn san kɔfa alliance wɔ Asante region. Very good. Ayɛ wɔn gyae Techiman no to ayɛ se no. Asante yɛn se ha yɛ me dea. Techiman yɛn se ɛhɔ ɛhɔ na mepɛ sɛ yɛ hu no yie no. 1726 right? Yeah. A Bonoma nso guiɛ no, wɔn sɛ makyerɛ mu sɛ saa nkuro no nyinaa kɔfa Asante no adamfoɔ. Yeah. Wote aseɛ? Yeah. A na bɛntam no ahohomsɛm edie ɛwɔ mu. Na mɛma ɔnkyerɛ mɛma ɔsɛ na very good na akodie enim bio. Mm-hmm. Na sogyasɛm nni bɛnta bio. Okay. Because hɔ na ɛyɛ wo mpaebɔ bea. Okay. Okay. Na wokɔko atia hɔ de a, sɛ abosom no bɛku. Ah, Asanteman nso wonim sɛ yɛde abosom na ɛhyɛ aseɛ. Enti na bɛ Asante ahemfo no de respect nnɛ nyinaa bɛde buo kɛseɛ paa ma nkuro no a ɛwɔ saa bom hɔ no. Mpakyɛw so wate aseɛ? Saa na hɔ deɛ no ɛkɔsiiɛ. Ɔdɔfoɔ, subscribe na share na nkɔmmɔ no ayɛ dɛ. Ɛha yɛ African History and Heritage TV. Subscribe na share. Sɛ yɛnya Ofuma number 1, Ofuma number 2. Ɛhɔ, o deɛ meba hɔ. Woba hɔ. Ɛbɛ ɛno bɛyɛ sisi a ma bie kii no. Ɛno bɛyɛ chapter 2. Ɛno bɛyɛ chapter 2. Wote aseɛ? Okay. Atiefoɔ, yɛde first episode no ɛbɛba ha. Okay. Mr. David Yeboah ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔte aseɛ. Na wei deɛ a yɛdii kan kan yi ɛyɛ ne introduction. Yɛbiebie so. Yɛbiebie so. Afei ɛne yɛkɔ bunu no mu. Enti subscribe na share na ma atiefoɔ nso ɛnte bi. Enti yɛde ɔfa nea edi kan no ɛbɛba awieɛ. Okay. Yɛda mo ase sɛ moagye berɛ na moatie yɛn na moahwɛ yɛn. Montwɛn na ɛfa a ɛtɔ so mmienu no yɛnsan mfa mmɛsɔ mo so.